Ebusiafo memamo akwaba ende day eba Faith Ministry TV so ye slogan ana ya body ni say revealing the truth ye da no kre ne edi no kre bi a ewo Odiyifo Nkansah Asore mu a wunya bi ntie ye na wunya bi ehu ye no enu ti na Faith Ministry TV ya ba say ye ba beda na di ama wiase amansa nyina ehu niema a ekoso ana send Odiyifo Nkansah Asore no etie me kai mo say ye wa account on all social media platforms oko Facebook a your Faith Ministry TV official. Currently, ye operating on Faith Ministry TV official. Our Facebook, your page ni din no. Oko YouTube a Faith Ministry TV ho. Oba TikTok a Faith Ministry TV Sarah. Audio Mark Faith Ministry TV. Na bobodia stay connected na enipa bi e wa so yin ma beda na di no. Wanya bi ahwe. Ebusiafo mudi madanse se enchen ye posti video bi e de respond die abronoma nkontompo ene enada obe mfuturo betugu Ghana fo ani efa Odiyifo Nkansah Asore no enche bia na mudi madanse se ye posti video bi e di prove dia o kan se eye nkontompo na obra sa video no ba abontin wie no na obi nso di video foforo asend me se yakase ya fa Odiyifo Nkansah Asore no ono so nani akwa video bi so a niema bi ni ade ekoso a ohwe dressing afade ni ade a ohun se eye Nkansah for afade ntino so Nkansah for niema ye ni ana eni nti wobra me nkasa bebre ni yenkohwe video ni kaka emra ye ba ye bedi hu enkomo se akure wo sofue ho so wone wampa ma chichiri wone nasefo ma chichiri wone ne ma machichiri wane ni fie machichiri wane na busua machichiri ni yedie machichiri ne nkoso onya adwuma bi amane nkoso da na sa akura yi ni me ho nti wudi madanse se video ya akohwe wo hwe afade ya ema no afa ya omoye Nkansah for ana se omafo omo ho omafade ne kire se omoye Odiyifo Nkansah Asore aha na de wo mu ni se mbayemfo bu ba bi se patakeli adoso enu nti ema ye hu kremo papa di omuni se eye no kure se omafade no ese Nkansah for afade but omunye Nkansah for ubisa me se denti na me se omunye Nkansah for jebre na tena se na me educate okaka Odiyifo Nkansah Asore ni ana sofo no ye wo eniema ahyensudie bi a admire dance from other churches okọ Asore bi ti se charismatic churches imu a ye wo Presby Pentecost ni ade obi abo clerical but ye wo bia ni bebia ogina ye wo Pentecost ni do obo clerical ti se Presby ni but onye Presby ni obi wo ha odresse ofa Odiyifo Nkansah afade ni ade omobo ntumpa ni ade but onye Odiyifo Nkansah ni enti me nkasa bebre me take you through this point ebe mo hu obi wani hu obi ana hu sofo obi ni dwumadie bi a odia obetima aka ampa SMS oye Nkansah Asore esan sempemfo bu baby se esuna kura ena esuna kura ena esuna potokura ena esuna kura pa ena esuna kura kronkron nti jibre na tenase na me take you through some practice Odiyifo Nkansah true Nkansah for yeye and into first of all my first point I mean no e kan ho asem ye the nature of Odiyifo Nkansah Asore no obi biza say what is the nature of Odiyifo Nkansah Asore no Odiyifo Nkansah Asore no eye honhom sorry and then the first point I was say unya odi two team say Odiyifo Nkansah Asore no eye honhom sorry ye som nyankopon e wo honhom ene no kuremu and it is the tie ne say ne Ghana ha say ye honhom sorry bebre e wo Ghana ha say ye wo Mozama for ho ye wo True Faith for ho ye wo Savior Church for ho into Odiyifo Nkansah ye one of honhom sorry e wo Ghana no Odiyifo Nkansah Asore one of them and you know that is the nature of Odiyifo Nkansah Asore enti ye som nyankopon true Yesu Kristo ye nam Yesu Kristo so ne ye de som nyankopon enti ye wogidie wo Yesu Kristo mu se oyo nyankopon ba se ne Bible ne ka se obi ntimi nko agya ne nchen aye yo nyankopon no biara ne obetimi akọ ne nchen gise onam Yesu Kristo so no yen Odiyifo Nkansah for ye gidi se obiara ne obetimi akọ agya ne nchen gise onam Yesu Kristo so enti point 2 no esi true teachings ana no kure enkyerɛkyerɛ a ye kyerɛ Odiyifo Nkansah Asore mu Odiyifo Nkansah Asore no kure nkyerɛkyerɛ a ye kyerɛkyerɛ no efa onyankopon ho Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ bi obe kyerɛkyerɛ no ye kyerɛkyerɛ wɔ ye Asore mu enti ye gye honkunkun ni di
ye ji honhom kronkron ni di. If the Bible say na di ekiri no Onyankopon say obehwie ne honhom agu honam nyinaa so. Nti ye ji saa asem ni di say na di ekiri Onyankopon hwie ne honhom agu ewiase ama honam nyinaa so. Nti wo a wugi di no honhom no e de obeye adwuma senya epe. Nti wo ba Odiyifo Nkansah Asore dem a nia obo ntumpan ode honhom kronkron na ebo. Ni oto enwom ode honhom kronkron na eto. Ni obo ni nsempo ode honhom kronkron na eto ebo ni nsem. Esan say ye honhom sori nti no ebu wo ha nsembo mo bitimi bo ne nsem a na nyame afa nsembo nim na wanya na yaresa. Obi timi to nwoma na nyame afa enyuntuom no de nya na yaresa. Odiyifo Nkansah be kire Yesu Kristo akwan anamom tu a Yesu Kristo betu ye no Odiyifo Nkansah de ote Asore no obetu ye obenanti Kristo anamom mu no kire Kristo nkire. Into the true teachings of Odiyifo Nkansah Asore no eye Yesu Kristo nkire. Nti abusuafo yenhwe point 3 na eno na ebema video ya yedi kan ball no yedi kan ball from the beginning of this conversation ho ne ebeka ho asem yie pa. So point 3 no ye practices ene ye costumes meti ase ye practices ye doctrine ye costumes my dance from other home sorry. Nti the yedi kan ema obi ehu se wo ye Nkansah ni eye say ye kọ Asore dem mu a ye mfa ye mpabo anko nti ene de wo ye member wo ye sofo wo fifie ba obehye mpabo e de aba but ura Asore dem ni mu a ye mfa mpabo enwura nti udu Asore dem na to wura ma ye ma okwan ma wo yi mpabo an ediguo ebiem so ye use local musical instrument ina ye de esum Nyankopon so ebi ni say ye bo ntumpan that is talking drums no ba Odiyifo Nkansah Asore dem biemu a obohu talking drums say esi ho na ntumpa na yebo no ye mo ne keke ntumpa na yebo no ye mo ne keke meme yo kirema ntino mano me pa cho fa me kotokro no ema me aha meme yo kirema me bo ntumpa ni bi eni ntino se uhu se obetimi apeki mi video bi e de ama me na webisa me se o kirema ebe ya ogbo yi ase kire se me be na me boy no me bo rhythms 10 emu 8 ana 7 me kire wase de enti ameka say emu 8 we na kire se me ye kire ma me kotokro ni de enti am say 8 ana 7 me kire wase ne se yesua ade ye won form abobo twene ne ko na ye nso na yesua enti ebi wo ho a na rhythm bi a me boy me pahin a me suasua no ono na wabo na ye me de na makope rhythm no na me bo ba me nya enkirase enfi ni nchen ye eno no na secondly ebi ana mabo emrane na made ready bi keke aba fem ti say footballer coach wo nia wa kire o say bo but e ma otimi bo bibi to spice your play what you say tebu am the reading bi aba shim to spice whatever that I'm playing ibu ana ready ni de ni nkira say me de aba shim ti say moguo keke but most of the yebo ni nyina e won nkira say and ye body kamfo Nyankopon nti ukọ Faith Ministry TV ye videos ni mu ambohu senior yebo ye twene ne tendi o kirema bia obo twene no ukọ Asore Odiyifo Nkansah Asore dem na say ye to nwum wie na kirema no utinya akokudo approach na utimi record de obo no nko ade a wo de chairs o kirema ade we na obo ye kirema se oba kire wase yie and most of them emrane ha ye de kanfo Nyankopon eno so video ye gusa ye ho adwuma nti very soon ye be start educate mu o emrane SM no ho ena ebiem so ukọ another instrument I use our Nkansah for Asore dem awoswa malakash inti na ade we so ukọ Nkansah Asore dem biemu a obehu ade we bi ewo ho ena ebiem so ye use nnawuro ewo ya Asore dem mu inti anu no di madanse se video bi a ye post bi anu wo se Asore omo ye ne dawuro ewom ena ebiem so niam ebe mo hu se obi ye Nkansah Asore ana so mo ye Nkansah for ye infuturu and it ya can't fit and it has a biblical backing and also ya do Nyankopon dem Odiyifo Nkansah no de bete Asore no and na ebiem ade baako a Odiyifo Nkansah ya anase ya ka de baako a ema hu se ye Nkansah for ye lavender and anointing oil nti no obu ha obehu ni de na perfume anase olive oil a yakoto Borges oil ni ade no no makoto was store omo abo mpa yegus na meba jo hye no so Odiyifo Nkansah for ye oil na ye use no unhu se kosua edem pacho we say wo hwe a bibia endem
anwea na egu ase anwea na egu ase ne ye mfuturo na ameka ho asem no eno na asofo ni di bia gum na wabọ mpa ya gu so eno nti no nkoto Odiyifo Nkansah sofo true Odiyifo Nkansah sofo bia me ba cho tie na hye ne nso me ka Odiyifo Nkansah fo ho asem nkoto Odiyifo Nkansah sofo bia se ne lavender ana ne anointing oil a o use no cross ana nkosua ana bibi edua bi dem dabi Nkansah fo enye sa obohu se Odiyifo Nkansah sofo ne oil ana ne lavender a o use no se bibi wo ma na ye invuturo a onyankopon chire Odiyifo Nkansah so onfanya asori. It has biblical backings of which ye ehun videos nso a eba nti no obohu se lavender bibi wo ma na ye invuturo na egum but enye dua ana nkosua ana cross bi ana bibia Nkansah fo yenye sa nti mbamcho monkai na monhye no so ema me ade ba konso a eye common na mo obi ahu yata ade hye Odiyifo Nkansah asafo no ana asori no asofo no enko a na hye fitaa no mde kojan abom asofo no nko a hye fitaa no mde kojan abom Odiyifo Nkansah asori bia no okwa omo costume ade ba kwa ma omo dance wo asori nyina mu fitaa omo hye na odi kojan abom nti mamenka asem na yewia yembra video na ankasa so Odiyifo Nkansah asori no obete ye no 1919 asori register ankasa Odiyifo Nkansah asori mother church na ankasa ye African Faith Tabernacle Church and nti no after African Faith buy no edifo ni ade no omo ba mu no ebidum break away and they common o share presby asori so yenya evangelical presby Methodist yenya AMZ Zion Methodist. There has been several forms of churches or maybe other churches mo enti no Odiyifo Nkansah asori so be the APF enti no edifo no so obi kote na asori a aya or adopt one or two measures bia and practices bia a man looking different from the mother church enti nsema mekan ebia ukọ one Odiyifo Nkansah asori mu a ebia nyema mekan unko hu bi wo ho obi wo ho a owo African Faith mu no onhye mpaboa but okote ne ho no ohye mpaboa obi ate ne ho na ebia ohye fitaa na odi blue abom ana ohye blue na odi fitaa abom ni ade a me nka so onye Nkansah ni na emu ebia no so de wa adopt say or de a man de na look different from African Faith no and into de ewo mu no but yenko video we so na yenka ho asem yi se akure wo so fue ho so wone wampa ma chichiri wone nasefo ma chichiri wone ne ma ma chichiri wone ne fie ma chichiri wone ne busuo ma chichiri ne yedie ma chichiri ne nkoso onya adwuma bi amane nkoso da na sa akure yi ni me ho abusiafo mo hwe video we a sofo ni hye tuntum ana asofo ma mienu bi kan ho mo hye fitaa mo de kojan abom nti we say no asofo ma no dressing no oba Odiyifo Nkansah asori mu a eye mother church African Faith ni mu a we rank ni chief pastor and I say chief pastoress or whatever chief pastor and chief pastoress and nti no anka obi hu a obeka so omo ye Nkansah for ba me kan sisi dua bi so omo nye Nkansah for costume ni na ye omo fe na omo akopa am bi ahye but eniye na omo ye no omo nye Nkansah for Odiyifo Nkansah me kire yesa ani nti no me kan sisi dua se ukọ Nkansah sorry na wo hwe na se osofo no ade a oye no ene Bible nkire ne bo abira you have the right to question the pastor say sofo Faith Ministry TV for say Odiyifo Nkansah na Bible nkire so na de te Nkansah sorry no nti no den quotation be na unya wo Bible mu a kire say e wo say sofo uye say e wo wa sorry na se nipa na ntimi anya quotation afa mo a na na kire say nipa no onye Nkansah ni nti me ba mo cho mo pa mo nko sofo ni din na e wo video no so no sofo Collins se mo ko ne bio mu a mbo hu ni dressing onye Nkansah ni despite the fact that wapam Nkansah afade de ama ne asofo ma na omo hye no ni on sofo mu na Nkansah ne dress na o dress no Nkansah sofo bia en dress sa nti no koye bios mu a obetimi ahwe ye videos no Faith Ministry TV any other
media platform King Famous ne Asian Faith TV ne ade Osahini TV ne ade okwa bo so omo so airport through Odiyifo Nkansah Asore no nti obetimi ahwe omo videos no na okwa asori bi mu na so omo ye Nkansah for na hu sofo bi post na so ye Nkansah ni now compare these two practices na hu say ensonsono ye dem na eche say omo nye Nkansah for na mu omo fa Nkansah for afade na omo didi omo dwuma anything me pa mcho ene addition de ewo mu no na videos for so na kwan so aye ba ye be fa ye points no one by one na ya discuss into details na ye hu Nkansah for omo ene ya omo ye ya da ma se manya bre e de amaye me kai mo say aha ye Faith Ministry TV your account on all social media platforms all social media platforms na search Faith Ministry TV a on sabe kan but Facebook na say no ya sesa ye sa no because old account no ya hot production e wo ho nti say ye operate a new account no ye Faith Ministry TV official but one day now follow yen e wo ho na de bia wanya me da ma se amana wode